Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Yo. Asɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ, me ankasa mayɛ mfomsoɔ kakra deɛ. Ao. Na mɛsrɛ sɛ obi a ɔtie biribiara mfa nkyɛ me. Me ne ɔbaa bi na ɛte. Sɛ deɛ nti a meka sɛ ɔbaa bi ne sɛ menya nyɛɛ ne ho adeɛ. Okay. Mentumi nka sɛ me ne me yere. Sɛ ɛyɛ a na wokɔka sɛ ɔyere a na nsɛm pii. Saa. Me ne no atena mfie 17. Ah. 17. Watwe mpena nko ara 17 years. Nokwasɛm. Agya Alex adɛn? Nti na mese mayɛ mfomsoɔ no. Ah! Na me ne no tenaeɛ no, sɛ nsɛm pii, yɛwɔ mmamu mmienu. Na mebɔɔ mmɔden ara boaa no sɛ ɔbɛdi dwa kakrakakra. Nokorɛ. Sika biara a wobɛyi ama no biara na wakɔhyɛ no. Manya mu aboterɛ ara bɛsi saa berɛ yi. Matwentwɛn so ara sɛ nka ɔbɛsesa ne suban na nka manya ho akɔyɛ ne ho adeɛ. 17 years. Nokwasɛm. Suban no nsesa. 17 years. Wo nso wonyaee? Me ne ne ntam tee. Ahaa na mosan ka bɔɔ mu. Nti yɛsan ka bɔɔ mu no, wɔn sɛ mfie bɛyɛ mmienu na ɛba yi. Ɛyi ɛɛm Ɔsanaa bosome, ɛyɛ bosome a ɛdi yɛn anim yi, na mfie mmienu na ɔsan baa me nkyɛn. Okay. Na deɛ ɛmaa yɛn ntam teeɛ ne sɛ, sikasɛm bi, ɔbɛtoo me brada bɛgyee sika bi. Ɛna mebɔɔ no bɔɔ no ara, na ɛkɔ bɛyɛ mfie mmienu. Saa sika no a ɔtoo me brada gyeeɛ, na ɛyɛ bosea a mekɔgyeeɛ. Na na emu odu. Mfa no sɛ bɛyɛ 80 million, menim sɛdeɛ mesi aka no bi. Ɛɛ. Bɛyɛ mfie bɛ ɛ year bɛn mu ni? Mfa no sɛ akyɛ kakra, bɛyɛ. Ɛnna na 80 million, ne koraa sɛ nyɛ sika ketewa. Ah, bɛyɛ 2018 hɔ baabi. Ee, ɛnna na emu odu. 2018 hɔ baabi. Na ade maa no. Na mede maa no. Na kyerɛ sɛ ne ne tiatia ne tiawa mu ne sɛ na ɔno ankasa no mekɔfaa no no ɔnyɛ adwuma nti ɛka ne adeɛ asɛ me ara na biribiara no mebɔ no dwetire ne ade wode ma nana ahye nti ɔbɛtoo me brada sɛ ɔnana de ɛyɛ agudeɛ bi ama no na agudeɛ a ɔnana no de maa no no asɛ ɛho nsɛm pii nti obisaa mu no ɔse gye sɛ wɔn kɔyɛ ho amammerɛ bi ansa na watumi asesa na agudeɛ no Ɛna memfa nsɛ me deɛ me ara menim sɛ ɔdɔ o sɛ deɛn o ɔbɛkaeɛ no ɛɛ mampɛ agudeɛ no anim koraa anhwɛ. Na akɔgye sika no ah sɛ dufudeɛ Mɛboa no wanya ama gold nti. asesa na mmom ɔsesa wie a ɔde me deɛ a makɔgye no wɔ ban bosea a makɔbɔ no ɔde Ɔde ama me w'adeɛ na me bɛma deɛ wo. agudeɛ no deɛ ɛyɛ ɔne n'abusua asɛm sɛ ɛndeɛ sɛ ɛbɛboa no na watumi atena ase ayɛ adwuma Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me nso me ho bɛhenhan me deɛ a, ɛndeɛ ɛnyɛ bɔne. Na ɛno, mebɔɔ no abɛyɛ mfeɛ mmienu, na bosea no yɛte me ama efie hwɛ, nkwadaa hwɛ nyinaa ayɛ dendeenden. Ɔbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no, wamfa sika amma. Saa berɛ no na mahyɛ me dan bi ase a meresi. Ɛna ɛɛm efie a yɛte mu no, afei yɛtu yɛn, efie wura teetee yɛn. Mebɔ no bɔ no a, na adane ntɔkwa. Ɛna meyɛɛ sɛ daabi. Saa berɛ no na n'abusuafoɔ nim. Nti mɛkɔ akɔbɔ n'abusuafoɔ amaneɛ. Mekɔbɔɔ n'abusuafoɔ amaneɛ no, ɛɛm, ɔmaame ne ɔpapa wɔn ntam ate. Nti ɔpapa wɔ kuro baako so na ɔmaame nso wɔ kuro. Nti mekɔɔ ɔmaame hɔ, ɔno na ɛbɛn. Mekɔbɔɔ no amaneɛ no ɔse gye sɛ ɔpapa te because ɔpapa no ne fie no ti. Nti mekɔbɔɔ papa no amaneɛ no na papa no sɛ ɔbɛfrɛ ne ba no na wabusa no ɛho asɛm. Nokwasɛm, papa no frɛɛ ne ba no busaa ne ho asɛm. Obisaa no wieeɛ no, na ɔtoo nsa frɛɛ ne ba no sɛ ɔmmra na ɔmmɛkyerɛ mu yie, firi sɛ aberanteɛ no baeɛ no, ɔse, Ɛyɛ me, me na, me na meka m'asɛm yi. Aberanteɛ no baeɛ, ɔse, Ɛɛm, seesei ɔhu n'anim koraa na ne bo afu. Ɛyɛ nokwasɛm nso, na mehu n'anim a na ne bo afu, ɛfiri sɛ mehwɛ ka a metua ne nkwadaa hwɛ na asen abɛgu me so, ɔnyɛ hwee, ɔte fie, ɛna me na mekɔ ba a, na kyerɛ sɛ Ano Nyankopɔn, me ne nipa anim nie, sɛ mehu no a na wabɛyɛ sɛbe me tamfo paa kɛseɛ paa. Ɛna ɛno nkotwa. Papa no frɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no, wankɔ. Kyerɛ sɛ wamfa buo ne anidie amma n'awofoɔ. Ɛna me nso meyɛɛ sɛ, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, madi kan abɛbɔ mo amaneɛ sɛ, ɛɛm, nipa no mehu no a na me bo afu. Sɛbe akoma nnim ne wura. Ɛkyena nko na ebia bɔne bi aba. Mete wei ne akɔkyem ato, me mma nso susua. Na nkwadaa no, wo ankasa wonyɛ adwuma a wode bɛhwɛ wɔn. Me busuafoɔ nso nyɛ adeɛ a wɔbɛtumi abɛfa nkwadaa no ahwɛ wɔn. Ɛfiri sɛ berɛ a na me, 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 megye m'ani no, na wɔn nnyina sɛbe bankum anaa nifa. Nti ɛndeɛ ɔbaa, fa wo nnoɔma kɔ. Ɛna mekaaeɛ ara, meka a, ɔmpɛ sɛ ɔde ne nnoɔma bɛkɔ. Nti akyire yi, ɛdanee ntɔkwa. Na kyerɛ sɛ memma no nnoa aduane, menyɛ biribiara, me ara na meyɛ aduane na mema nkwadaa no bi ne ade. Na deɛ ɛma abufuo baeɛ koraa ne sɛ, ɔba a, me meyɛ aduane na wafa phone. Saa berɛ no na ɔyɛ adwuma wɔ hospital bi mu. Ɔba a na wafa phone, na wafrɛ obi wɔ phone so, na kyerɛ sɛ ɔseresere na ɔyɛ, me mete hɔ a menoa aduane no. Enti ɛmaa me bo fuu da koro a meka kyerɛɛ wo sɛ, Awuraba, woda so te fie ha yɛ dɛn? A wosɔre a woba a, kyerɛ sɛ woresan nso yɛ adeɛ a ɛbɛsan ahuru m'akoma. Enti saa da no deɛ, Nyame ne nipa anim, mannya aboterɛ. Ɔsɔɔ so ara na ɛndeɛ me nsa, Woboroo meyɛɛ me no. nsa n'aso mu. Enti mewieeɛ no, na ayɛ sɛ me yam san hyee me sɛ, Ei, masan akɔbɔ no yi koraa, ɛkyena yɛbɛsan akɔfa asɛm aba. Mprantwe Enti nko ara mesan 17 yɛɛ years. sɛ nka mesan abɔ As no awadeɛ wɔ no kurom. formation ayɛ nwonwona sɛ Chelsea no. Ɛne sɛ ɛɛ meyɛɛ na afei deɛ ɔkasaeɛ a na ɔse na me koraa me koraa wadi kan aka akyerɛ me sɛ menkɔ. Wadi kan aka ɔbaa no kasa no wadi kan aka akyerɛ me sɛ menkɔ. Makɔ han dan na deɛn na mete fie ha koraa yɛ. Nti ɛndeɛ adeɛ kyeeɛ ara na ɔsesaa ne nnoɔma ɛna ɔfirii fie hɔ. Ɔfirii fie hɔ no nsɛ nnawɔtwe bɛyɛ mmienu ɛna metenaa ase a mehwɛ nkwadaa no hwɛ mu ne adeɛ a sɛbe sɛbe ɛɛm ɛm sɛ mmaa deɛ mo ho hia paa mo ni yɛn nkyɛn a ɛyɛ nsɛm pii ɛfiri sɛ sɛbe nyɛ sɛ nna mu asɛm but ɔfiri hɔ no mehwɛ sɛdeɛ nkwadaa no hwɛ ne adeɛ aka Na me nko ara ne ahokyere. adeɛ na ahokyere wɔ mu na meyɛ sɛ nyɛ hwee sika deɛ ɛyɛ sika ma mennyae ma no nka na memfrɛ no na ɔnsan mmra. Enti Na asan nnawɔtwe afrɛ mmienu, no. nnawɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ na Na wei mefrɛɛ meka no. sɛ awale no formation ayɛ sɛ Chelsea a sɛ nwonworan. Maame Mefrɛɛ ni no sɛ dwamlɛ. ɔnsan mmra. Ɛgya Alex maame ni dwamlɛ na adeɛ wodɔ ne deɛ emu odu. 17 years mpratwe na adeɛ ɔbaa na abusua panyin awu. Ngo kam. Hey, wɔbɛha wo. 17 years wonyɛ ne ho adeɛ sɛ mu ho nkoa na obɛdi akyerɛ wo wɔno ɛmfa ne ho o hwɛ ɛgya Alex wo case yi akɔyɛ bombo krate anaasɛ Chelsea formation bi sei ɛdeɛ ɛna ɛyɛ ɛdɛn adawodoma. Yo, nti um, ɔbaa no kɔɔeɛ no na me ne no sɛdeɛ meka no me ne no kasaeɛ a na na wante aseɛ mfitiaseɛ no amma nti na ayɛ sɛ um, ɔba na wabɛsra nkwaraa no na ɔkɔ nti ɔba a na wabɛsra nkwaraa no na ɔkɔ nti ɔba a na wabɛsra no na ɔkɔ me so na menwaree nti ɛnam sɛ me ne no akeka saa bere nti ɛduru time bi a ɔtumi ba fie na wabɛsra me nkwaraa ne na me papa ne no nkwaraa ne maame no ah, na me ne no ayɛ biribi ɔbɛsra no wasa wasa adi no Ah, na ayɛ sɛ Ah. ayɛ sɛ eh, gya awareɛ ne ɛntwe mpena ee wɔ ha dwen na gya awareɛ ne atwe mpena ayɛ ne ho adeɛ Alex yɛ a moyɛ mistake bi o ɛsɛ paa megyaa wo paa wo nsɛm no yɛbɛwie wɔ kyena ahomakye ɛdeɛ na asi Ah, deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ ɔbaa no kɔɔ ɔbaa no kɔɔɛ no eh, sika no a wantua no mede gyaa no kwan ma no kɔɔɛ ete no nso wɔmfa ɛna mea mede mede ɛno pataa no ma no kɔɔɛ Awurade nti Nyankopɔn na ayɛ sɛ biribiara ni hɔ bio Ei! nti mea mesan dwen ho ara mesan ma no baeɛ waba Wasan ama no aba? ɔwɔ ɔte me fie ɛsi yɛn mfie Hey, ɛkɔ mfie IPJ, mmienu mom yɛnyɛ nsɔre o ɔsan baeɛ no Nyankopɔn ne nipa anim nie afei deɛ ɛkyɛn kane no Ah, sɛ second coming bi a waba ne sare nare ɛkyɛn kane no Ae. Ɔbaeɛ no ɔde pira ɛna ɛbaa fie hɔ Ɛdeɛn ne pira no? ɔyɛ adwuma ɛm sɛ na ɔtɔn aduane na nsuohyeɛ ehwie gu ne ɛna wahyehye ɛna ɔhyehyeɛ nti me koraa deɛ me mma no kɔdii ne hɔ kakra na ɛkɔyɛɛ nsɛm pii na ɔnhwɛ nkwadaa no yie ɛmaa me kɔɔ hɔ ma ɛkɔdane ntɔkwa na mede asɛm no kɔɔ social welfare nti ɛkɔɔ social welfare na wɔn gye wɔn ne ne kasaeɛ no sɛ wɔn mfa nkwadaa no ma me nti wɔn de nkwadaa no maa me no ɛyɛ 6 March mefa no sɛ March yi ara March this year. atwam aha March atwam yi ne ɛyi 2 years Okay. ɛna nkwadaa no baa me hɔ nti ɔno no nkwadaa no baa me hɔ no ne August mu ɛna ɔno nso baeɛ na ɔba no ɔbaa ne sɛ nsra wanka sɛ ɔba abɛtena nso ɔbɛhwɛ nkwadaa no bosome social welfare foɔ kaa sɛ ɛyɛ a yɛnni nkitaho sɛdeɛ ɔbɛhwɛ ɛbɛyɛ a bosome nkwadaa ɔne wobɛda dan baako mu no nokorɛ ah, saa. enti ɔbaa wodii Eh, biribi kɔɔ so Kama ɛgya Alex maame musa wo wotwa kakra na asɛ w'anim ayɛ kɔkɔɔ kakra mpakyɛw daabi wontwa bi mpakyɛw daabi Ah, tetee no a ɔbaa no tetee wɔ no ana ama asɛ wayɛ kɔkɔɔ kakra yo onyame bɛboa wo wae awia yi yɛsɛ yɛ mmarima no hostel hɔ no ɛbɛ kuku ne kura gate no ano safoa no woduru hɔ a wobɛbie room 14 mpɛ ɛtɔ so 95 ama wo abraham baa wafɛɛ wo ntɛm abra wasan ne no akɔyɛ biribi berɛ Alex ɛti sɛ sɛ deɛ na asi san baeɛ no na n'adwuma nyinaa abɔ no oh nti meyɛɛ na me ne ne kasa a mesɛ sesei sɛ waba no wabɛtena me deɛ ɛm sɛ asɛm na ɛbaeɛ na ɛmaa yɛ nyinaa no yɛntɛm teteeɛ asɛm na ɛmaa yɛntɛm teteeɛ nti Nokorɛ. sesei no so wasan aba deɛ a ɛneɛ sɛ wabɛtena fie hɔ mentumi nkɔ sɛ de biara mekɔ ba na mehwɛ ɔno ne nkoraa no nti nka mɛpɛ sɛ ɔbɛpɛ biribi ayɛ na ɔno ankasa no ɔnwene ho na ɔnhu deɛ ɔbɛyɛ na sɛ mmoa bi a mede wode aboa aboa no no na mede menim sɛ wakɔ nya suahunu kakra na ɔde aba nti ɔbaeɛ no meyɛɛ na mekɔ adwuma baeɛ mebaeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ sesei deɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ nka ɔnya container bi a na nka ɛhyɛ no dwa kakra na wayɛ. Na mese, Seesei wonim sɛ bosea da m'anim. Mentumi nkɔgye sika. Container nso ne bo ɔden. Nokorɛ. Enti no, ɛɛm, mɛhwɛ deɛ mɛtumi ayɛ. Nti wo deɛ yɛnnwen ho. Na container no, ɛhefa na ɛwɔ? Na ɔse, ɛɛm, wanya bi wɔ Asuaboa IPT hɔ baabi. Na ɔpɛ sɛ ɔtɔn aduane. Ɛhɔ Fitafoɔ na ɛwɔ hɔ nti aduane deɛ ebia ɛbɛkɔ hyew so. Ɛna ɔstarteeɛ na me ne no nyinaa, me ara mamfa sika no anhyɛ ne nsam because mmerɛ bi asɛm a ɛsiiɛ nti, Mokɔdidii dwa me no? ara me ne megyee sika no na me ne no nanteeɛ Kɔdii dwa. ɛkɔyɛɛ yi. Kyerɛ sɛ container no ne ɛmu dwa ne adeɛ nyinaa no bɛyɛ 80 something million Ei, ɛna ɛsan ɔbɛɛ kɔ wopɛ no o. ɛsan kɔkɔ wura mu. Nti Erm edii bɛyɛ bosome no na mese ɔnyɛ nkonta. Nkonta no ho asɛm na ɛndeɛ mfa no sɛ sɛ menim sɛ ɛnnɛ na ntɔkwa yi bɛtwa a, Ɛna ɔne wo. da biara kasakasa ntɔkwa saa. But adwuma no nso rekɔ so, ɔkɔ. Adwuma no wagyae. Wasan agyae. Wagyae de ahyɛ obi nsa. Ɔgyae de hyɛ obi nsa sɛ me meha no na me mekasa domedome no. Na yɛ a wodome no. Me deɛ first time a mekaa sɛ ɔmmɛyɛ akonta a wanyɛ akonta no ɛna mekaa sɛ Woayɛ biribi da? Sɛ sika no, sɛ wonnim na wode fa baabiara na ɛyɛ a, ɛnyɛ adeɛ a wo ho bɛtɔ wo. Asɛm a mekaeɛ no no. Mepaakyɛw oo bra adɛn sister ɛyɛde adea adɛn na asɛ wayɛ kyinkyin atwɛn bi wɔ sister no so sei ɔno na ɛyɛ wɔ first girl break you virgin Ɔno nyɛ me first. Na adɛn 17 years mpena twe sɛdeɛ wokan sɛ ɛnokora maame no ɔnyɛɛ n'adwene so ɔbɛsesa Wagye eight ama no so ɔde kɔgye agudi aba agudi ama mango ase driver bɔtɔ ama bankye ama ne nyinaa anhaw wasan de eight akɔbɔ container adɛ wopɛ sɛ okum eh brales wo maame te ase wo papa nso ɛ eti woni wɔfa asefoɔ me nuanom mmaa ne ade ne hɔ na ɛwɔ mo no yɛ a woboa yɛ kakrakra ebi nkɔ ebi nkɔ Na ɛsɛ sister yi ara ɛyɛ mmarima deɛ kyɛ sɛ yɛnya abee ho kyerɛ mo deɛ a na mo wu kyɛ sɛ ɛyɛ mo ɛ ɛ mo bɛ wu o ɛy ɛgya less nti sɛ sɛ paa no mesi mi gyaa wa wo case ni formation nyina nyɛ te sɛ kyɛsi wadeɛ na asie maame no deɛ na wɔyɛ wo a yɛnka bi ma anaa yɛnto yɛn nsa mfrɛ no ne ahwɛ yi wɔbɛkum wotu a wonyɛ okay koraa o nneɛma haw Wɔse yɛn dɛn? Ah, sesei no, wagyae adwuma no, na ɔkɔyɛ hotel adwuma. Na hotel adwuma no m'ani nye ho because me m'adwuma a meyɛ no sɛ ne kɔ ne ne ba no, ɛyɛ ana um, anadwo berɛ ne adeɛ, sɛ nkwadaa no teteɛ nyinaa asɛe, wɔn adesua nyinaa yɛ basa. Na mese sɛ ɔyɛyɛ ɔbɛsan bɛtena hɔ na nkwadaa no ayi ayɛ yi no, nka sɛ ɔno deɛ ɔnyɛ a, ɔmfa ɔmmu nkonta no ne adeɛ a, ɔnkɔ. Ɛna ɔso ɔnkɔ. Me nkyɛn no ɔnkɔ, ɔso ɔnkɔ. Te sɛ. Mekɔbɔɔ ne busuapanyin amanneɛ sɛ sei na ɔde ayɛ me. Abusuapanyin no too nsa frɛɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ biribiara nni hɔ. Biribiara nni hɔ. Ɛnna m'adamfo bi yɛ adwuma wɔ radio station bi. Mmarima bi nso rehyia nkwanhyia sei. Ɔno ɔyɛ councillor bi. Ɛnna councillor no sɛ, o wo de wosua, abusuapanyin no wontumi mfɔɔso no, nti me meyɛ councillor ma me ne no, fa ne number ma me. Na me ne no Na me ne nkasa. abusuapanyin no nkasa. Nti ɔbɔɔ ne ɔbɔɔ ne din kaa sɛ ɔyɛ adwuma wɔ radio sɛmi radio station Asemesi ara pɛ. Ɛna councilor no bo fuiɛ. Ɛ ɛyi me nso mese councilor no bo fuiɛ kafra. Ɛyi ɛɛm abusuapanyin no bo fuiɛ sɛ ɛɛm nipa asɛm sɛ ɔbɔɔ me din ara na ɔse wode ma ɔde ma kɔ ɛyi ɛɛm radio station deɛ a ɛneɛ me mentumi ne mu nni nkɔmmɔ na mmom ɔnka monka nkyɛn sɛ ɔmfa ɔbaa no ankasa papa ɛyɛ n'ase paa na ɔde ɔbaa no maa no awareɛ no. Momfa ɔmfa ɔno ara ne number mma mo na momfrɛ n'ase na Agya mommisa deɛ Alex, ɔwɔ. ɛdeɛn na asi? Ɛdeɛn na ɛde wo baeɛ a wopɛ sɛ yɛboa wo? Sesei Mepɛ deɛ, sɛ wode mɛpɛ si sɛ hɔ no, mɛpɛ sɛ nka ɔbaa wɔmfiri no, ɔmfiri hɔ nkɔ. ɛɛ sɛ ɛyɛ a abusuafoɔ ntumi nka n'asɛm na abusuafoɔ no mekɔka asɛm a ɛyɛ yi no, nka ɔnkɔ. Ɛnyɛ den, haake anaa sesa nneɛma gu mu na fa kɔe. Sɛ nka tiatia ɔbaa no biribiara ni hɔ. Anaa pɛ dan foforɔ na watu no a na ɔma kɔ. Because ɔbaa sei sɛdeɛ wokɛɛ no koraa, wahyɛ ka o. Wanwene wo so. Ɛna wo ara no ɔbɛkɔ no wobɛsan afrɛ no ama no aba. Wo nsɛm nkekae mu 17 years ɔkɔ a na wafrɛ no second coming bia nso yɛ awenare. Wahunu sɛ ɛdan no mu waprapra no wakɔfa ayi ahohom bi aka ne ho na ɔde wɔn aba. Sese mi akora no me nan si baabi. Wanya bi. Megu so a meyɛ ntotoeɛ nti sese deɛ menyɛ sure sɛ. Ɛno ani sɛ wakura nka ma TV so. Gyina sɛ bɛrima. Hakea, lɔɔde ne nneɛma gu mfa no kɔgu n'abusua fie. Wo ne ne nko, wonni ahoɔden so ɔbɛkɔ ne hotel adwuma. Wɔbɛba na ɔpa na ne nneɛma gu veranda mu na wowapɛ dan wɔ baabi foforɔ na watu. Wɔtena mu na advance ne wura so akɔpɛ dan foforɔ. Ɛyɛ tiatia. Anaa mo ne menya adwabadwafoɔ. Mr. Champon, na wɔba a wakɔ a waba wakɔ waba 17 years ɛnyɛ ne wadwen wafa ne ne ho adeɛ wafa ne ho adwen ɛgya baa tena ase na papa kɛsi nyɛ nyame anka bɔmbo krate paa nanso ɛsɛ yɛboa no ɛmaa no bi ha adwene o sɛ deɛ ɔka yɛ nokorɛ deɛ a ebi mu nso gyina sɔle mpaabɔ bea 17 years mprantwɛ no ka ho na ɔyɛ saa no Akyamfoɔ baa na. Eagle prophet anaasɛ Eagle papa ɔsɛe akoto ane yɛne na ɛhyɛ yɛ dwumadie yi ase mm. ɔpirikyi wɔ sompa healing the church mm. papa ɔhwɛ yɛn awurade nhyira no papaapa awie nti agya alex wasɛm nyina ɛtia wa sɛ ɔbaa no wɔnkɔ na nya wo fa ahodi ɛtuo nkɔtwere baabi atwere wei deɛ nka nyɛ den sɛ wonyɛ ne ho adeɛ woayɛ w'afa mu deɛ mprenu sɛ nka wobɛboa no adwuma deɛ wokan sɛ nokorɛ deɛ a tiatiatia me deɛ me judgment matiefo ɛɛ mabadwafoɔ bɛbɛ but me deɛ me judgment deɛ katu daa no tu kɔpɛ dan baabi ɔbɛba na ne nneɛma gu dan no mu na wo adi kan baabi a wobɛakɔtena de ɔma kɔ na de wei a wokeka sɛ ne nkɔdaa no hwɛm ne adeɛ sɛ wobɛsan akɔfena ba ah me sɛ champo mmerɛ mu ɛnyɛ sɛ ɔno wobɛhwɛ wɔ mo na mmom sikasɛm ne ade no a wabɔ me fam ama nkɔdaa no hwɛ ayɛ den sɛ first born wɔ ss tiɛ ne ɔbɛn dɛn sɛ ɔbaa class St. Monica's hwɛ school papa nso ɛna ɛyi second born no nso so afei na ɔwɔ JHS 2 n'adesua nyinaa yɛ basa ɔwɔ sɛ meyi ne free school na mede no mebɛn no. Enti no ɔbaa no ɔboa wo pɛ dan tu gya no dan no mu because sɛdeɛ woka no ɔyɛ ɔbaa a woyɛ ɔno wobɛkɔ ntɔkwa ɔpɛ nti ada sɛ ɔbɛha kaa na abɛsesa ne nneɛma de akɔma n'abusua panin ne maame te ase akɔma ne maame sante mentimi Wakwaba, wakwaba mprenu, ɔnsesae. Anaa yɛmfrɛ no ne yɛne no nkasa. Wopɛ sɛ yɛfrɛ no yɛne no kasa? Ɔbɛba. Ae, sɛ bia. Ɛne ɛtiatiatia tu gya ndaa no sɛ kyampo. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame, awadeɛ deɛ ɛyɛ adeɛ ɛda Onyankopɔn akoma so paa. Wɔmfa nni agorɔ na mmom ɛkwan a wɔbɛfa so a wobɛware anaa wode relationship no bɛkorɔ no, ɛno ho nsunsuansoɔ na owura yi wanya no. Menwunu no, na mmom nea mpɛ sɛ meka ne sɛ, the foundation of ɔno ne marriage no, ɛnyɛ papa. Fapem biara nni hɔ nom. Kyerɛ sɛ, wɔfaa no saa na adufudi adeɛ saa 17 years. Na ababaa no, Ebia na nkamesɛm aka ho sɛ wɔbɛtumi akɔ awareɛ ase, yɛnyɛ ne ho adeɛ. 17 years n'abusuafoɔ hwɛ no na yɛnka biribi ankyerɛ bɛrima yi, na kyerɛ sɛ wɔfiri fie no wɔn ho atɔ wɔn anaa? Wɔyɛ obi a ɛyɛ ɔha adwen ɛna wɔn ho atɔ wɔn anaa? Ɛna nti no wɔn ɛnkasa, wɔkɔ ano aba, wɔkɔ ano aba, wɔkɔ ano aba, na kyerɛ sɛ yɛ ateeteɛ sɛ berɛ a yɛte hɔ yi, ne honam nyinaa kyerɛ sɛ biribi ha no. Wokɔ aware pa a yɛhu. ɛna aware mu ateteɛ nso kɔ so nso a yɛhwɛ wɔ yɛ hu ɛno nti nea meka ne sɛ ɛɛ papa yi wɔntumi nsi n'adwene epi nti ɔbaa ɔbaa no kɔ a na wasen aba na wagye no sikasɛm nkora no hwɛm mmarima nte aseɛ sɛ nyɛ mmaa nko a na ɛbɔ abɔsoɔ ɛhwɛ Nkwadaa wɔ fie o. Wopɔ adwuma ba a, sɛ wo ba no so no, wobɛtumi adwaa no. Akwadaa wɔ Aduane SS ho deɛ sɛ abɛtumi ama no ɔnim. bi adi, ɛnom ne ade ade. Ɛno no na wɔde akɔnka bɛrima yi. Bɛrima no, ɔba no ahu sɛ ɛnyɛ adeɛ yɛ ɔbɔ ne ho so a ɛyɛ a ɔbɛtumi agye nkwadaa ahwɛ wɔn. Ɛna ebie mu ebie mu nso no, wɔde 80 million bi maa no. Ɔno n'anum sɛ ɛbaa sɛ ntɛtɛ nyɛ adwuma no, ɔde sum no. Na wasum ɔbaa yi, deɛ bɛtumi sɛ ɔsan tete ne no. San kɔ han container 80 million. Container 80 million biem. Hey. Indecisive. Wode mmea me nua no so ɛsɛ meka. Ɛkɔba ne saa na kyerɛ sɛ mmoa. Ɔkɔgye ɔbaa no firi wɔn hɔ a a wɔde ɔbaa no ɛkɔ hɔ. Ɛyɛ kwan ama te me ne ɔyɛ adwen. Ɛdan no ɛyɛ ɛyɛ a wɔte mu no. Yɛ deɛ yɛ megu awareɛ o efisɛ ɔnware no. Mhm. Atiefoɔ yɛ megu awareɛ. N'ahotɔ nso hia. Wɔn yɛfrɛ sɛ ɛ wɔnware no. Mm. Wɔku bɛma no wɔ huhu mu kyerɛ sɛ bɛma no eteetee nka sɛ aduro wɔteetee nti wɔn ntam te a ɛbɛboa nti bɛrima no sɛbisɛbi ɛsɛ wɔn didi koraa aduane ne kɔn nnɔ nti wɔayɛ fitaa bɛrima nso yɛ fitaa ne kyerɛ sɛ nti no koraa no emu adwuma yɛ no koraa mpo ɛɛden nti nea yɛka ne sɛ ɛdan no a ɛyɛ a wɔn ti mu no bɛrima no fa ne baage nsa no nsa no kɔn. Wɔntu. Na ɔmpɛ baabi nkɔ nkɔyɔ. Wɔse wɔhyehyɛ biribi foforɔ a, biribi foforɔ na yɛ ɔkyɛ no, owura ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɛnsa nkɔfoɔ ɔbɛdufoɔ de, na ɔno bɛgya so akatua. Wohyehyɛ biribi foforɔ a, kɔyɛ ɔba no ho adeɛ ansa na wɔkɔ akɔtena no so. Ɛno na ama ɛɛ ama ɛɛ ama wo sɔfe. Ɛno nti nea yɛka nea meka ne sɛ ɛɛ ɛsɛ sɛ wobɔ ho mmɔden na wɔbɛba no na nka wo ne fie hɔ. Ebi sɛ sɛ wokɔ fa no ɛsan ɛɛ ɛbata wo ho a woahwɛ a ebi kɔ ne n'ani adi menim deɛ obetumi ne wako ama nea ebesie biara asi. Nti nea yɛka no no wo na ɛsɛ wo take decision. Wote ase yɛfrɛ no a wose daabi. Na nea amfrɛ no nso ɛbɛyɛ dɛ na nkwa no ntotoeɛ no. Ɔsɛ ɔnwale biom. Wɔnwale biom dɛ yɛte aseɛ. Ɔntu nya no. Na nkwa no nso ahwɛ mu. Sɛ ɔbɛhwɛ n'adeɛ. Sikasɛm. Kɔsɛ ɔbɛyɛ ti ɔte ɔmmoa wo. Ɛna wɔka sɛ ɛsɛ no ɔno no wɔni bi. Ɔsɛ yɛte no. Enti container no so wɔyɛ ama no. Kɔtɔn wɛ anaa ka sɛ ɔbɛtɔn ɛno nso ɔmpene. Ne wura de ama no. Okay. Ɛno yɛ kyerɛ sɛ ɔno ɔde ama obi. Yɛda ase. Yo, Paulina. 3 minutes adiyifoɔ nso nwie. My lady, meda ase. Na deɛ mɛsrɛ ne sɛ wadaworoma. Ka deɛ ɛdi kan ma memfa m'asɛm no mfa sei. Yɛmpɛ ɔbaa no ne yɛntie n'anum mu asɛm ansa. Yɛmpɛ ɔbaa no yɛntie Na yɛsɛ yɛsɛ deɛ ɔɔka no sɛ yɛ nokorɛ deɛ a saa ne yɛka no. Na Afrɛ no nso ɔmfa. M'asɛm nyinaa ne sɛ, sɛbe sɛ wobɛfa obi de hyeɛ 17 years deɛ, nokwasɛm ni, ɛyɛ kwaseabuo, ɛyɛ sisisɛm koraa. Yɛ papa sɛ yɛ wɔpa kyɛw na wayɛ bɔne na mmerɛ dede dadaada no nyinaa na wonim sɛ wayɛ bɔne sɛ wobɛfa obi de hyeɛ, obi ba 17 good years, na wofa no na ɛnyɛ ankoa anya no ntɛmpa no a wɔkɔ ano aba ɔba a wosan agye no. Nsɛm no nyinaa pempɛn so a mu break 2 years, wɔkɔ yɛ wɔsan ba a wosan agye no na yɛdi nti anaa mpa anka wogye sɛ na wopɛ nti na wogye yɛ. Nti ɛyɛ abusua bɛn na wabu wɔn kwaseɛ sɛ yɛsɛ mprɛ 30 wɔn da so te hɔ hwɛ saa nneɛma wɔ nyinaa? Mmarima bebree bu maa kwaseɛ wɔ saa kwan no so. Ɔfa wɔn fa ɔmaa no a na wɔn ne wɔn atena, last minute wɔn sɛ yɛsɛ yɛ papa ti wɔ sɛ wɔnya foforɔ wɔkɔ wale no. Ɔno deɛ ɔyɛ soro abɔfo anaa? Ɔno no ɔyɛ soro abɔfo? Ɔno deɛ so ɔnyɛ soro abɔfo. Nti deɛ wɔdi kan fa no, wɔn na ɛsɛ nka woyɛ ne yie kɔsɔ. Ɔbaa no na ɔnyɛ adwuma na akɔfa no sɛ wakɔfa no, obi awɔ ne ba na so wokɔfa no deɛ, ɛho ka nyinaa yɛ wo deɛ o. Nti foundation no, awadeɛ no foundation no, wɔanlɛ ne yie yɛnti na ɛbɛhinhim na ɛbɛbu agu kɔs woanyɛ wo ho sɛ woyɛ bɛrima. Sɛbe woanyɛ ho sɛ sɛbe sɛbe wode nyansa a Nyame de ma a wɔn de bɛkɔ awadeɛ anaa ne ɔbaa no de bɛtena, ɛna woto wo ho mpan saa na mokɔ anam aba, ɔkɔ anam aba, ɔkɔ anam aba, kyerɛ sɛ ɛhyehyɛeɛ biara ni awadeɛ nim. Sɛbe ebuo ne anidie ni asetena nim. Ɛti sɛ yɛa na ɔbɛyɛ woɔ wo han dan sɛ deɛ ɔbɛmo atu yɛto mo wokɔgye bosea sɛ deɛ ɛbɛyɛ ka, because sɛbe wonyɛ wo ho sɛ woyɛ tire, wonyɛ wo ho sɛ wo na woyɛ bɛrima. Nti anytime biara no nneɛma ahɛda nkɔ yie ɛwɔ asetena na ne ne tie nim. Sɛbi o, nti sɛ nka wotu anammɔ koraa kɔ fie ekotu ne tiri nsa na anaasɛ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ a eti sɛbi o, nti ka deɛ ɛkɔ so nyinaa ka busuapɛn bi nwuri nyina. Sɛbi nti ka wonya ne wɔfa bi a sɛbi sɛbi mpere aduasa nsɛmfo nfa na afikyire ma ne mɛwuri nyina mu na wɔn esiesie ɛma asomdwie nyɛ dɛ ɛma. Nti ɛfa baabi papa wayɛ mfonsoɔ, mɛka mɛ deɛ mɛka de akyerɛ wo. Kɔfo obi de hyɛ 17 years sɛ mene natena na na mɛgyaa no no ɔmɛsesa ne nneɛma mfiri daa no mu deɛ meme ne wonya adwene. Ɛne ɛfa ne kɔma n'abusuafoɔ na kɔsum no na wɔntena ne baabi dii kɔs deɛ ɛkeka kɔ no nya deɛ wobɛtumi biem. 17 years nso wa waste the time. Ebi kora nka wogye mu ntɛm a sɛbe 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 mpere aduasa ebi kora wɔnyɛ kora kɔ obi nso pɛ kɔbɛfa ayɛ ne yie. Na mmom sɛ 17 years wa waste obi ba time sɛ wosan ɔmɛsesa ne nneɛma firi daa no ho mu deɛ, my lady, mi mmom deɛ nokura ni me ne papa yɛ nya adwene. Yɛda ase. Ae, me ne ne Before adwene. brɛ mu ɛ. My lady. Wo bla ho akyerɛ no. Ah, me de me nua no ho akyerɛ no. Ɛyɛ ana ɛyɛ ɔbaa tete, ɔbaa yɛ ana ɔbaa tete bɛrima yɛ ana ɛyɛ. Ɔmu nya kakyerɛfoɔ. Ana sɛdeɛ yɛn nua ba bɛrima esi ka no, ɛnkyerɛ sɛ ɔno mmom na ɛtete ɔbaa no o, ɔbaa na ɛtete no. Ahyɛ no so. Sɛbi yɛwɔ obi a ɔno nso awale ahyɛ kawa, ɛsi deɛ ɔbaa ne nan mu anaa bɛrima ne nan mu no, ɛsɛ sɛ kawa nware koraa kɛyɛ. Nti awaleɛ deɛ ɛnyɛ mpra. Obi no atena mpena mu 20 years, wɔn asisi fie, atutu kwan, wɔn awo, wɔn te wɔn ho ase. Eti abusua deɛ, ɔbaa bi wɔ no ma wobɛtu ne fu sɛ deɛn, my lady, wɔnte aseɛ da. Wahyɛ no kawa. Ɛso ɔbɛdi w'ani. Wodi agorɔ koraa mpo na wowɔ adwuma mu no, ɔbɛma ne old boyfriend. Nti ɔbaa bɔne deɛ mfa ho sɛ ayɛ ne ho adeɛ. Ɔbaa mfa ho sɛ ayɛ ne ho adeɛ. Ɔnyɛ a ɔnyɛ. Bɛrima yi wɔhunu gyidie a ɛwɔ yɛ lady mu ne ne pa ne members ne ne producer sɛ yɛbɛtumi aboa no akɔ akɔtu ama asomdwie aba sɛdeɛ woka yi. Ɔsɛ ɔpɛ ntɔkwa. Yes, eh, papa yi sɛbi o obi ama ɔnwia ɛso ɔyare. Nneɛma ha no. Nneɛma ha no. Nti na ɔde bɛbɛdaa yɛn. Yɛsu yɛbɛhwɛ kwan yɛ yɛbɛfa so a yɛbɛma asomdwie aba. Yɛfrɛ no a nti. Eti kuku kuku na nyɛ ya. Yɛn nua ba kuku kuku na nyɛ ya. Keka keka susu nyae. Awanwa. Anwanwa kasi bilai Allah. Tawa huwa juma. Wala ashia. Wala bebi huwa ji. Wala ante huwa anze huwa odrob. Sadiq mama kaifa anta huwa diri banami Sadiq kasini bilahi huwa anta huwa jina huwa sick tawa huwa sick yɛhyia wo awurade my lady wala juama kasim bilahi huwa jamaa huwa gams huwa kalem anta bili bita anta wo ma face huwa kalem bukul sɛ bɛrima nya kokodo bɛka asɛm sɛ ne nneɛma ahyɛ ne so akyɛ nneɛma ɛkɔ wedeɛ mu nyɛ sɛ 17 years awareɛ o ɛnyɛ 17 years awareɛ ɛyɛ ateteɛ bi ne adwembɔne bi a ɛwɔ ɔba no tirim fii ne nkura berɛm ɛna ɔde bɛhyia bɛrima yi a ɔmmerɛ na bɛhyia kɔbrɛ mu a oh yes bɛrima na mmerɛ na me bɛrima ɔba tumi de antete bɛgye eight oh yes okuta adwen okuta adwene sika na ama eti papa wo ntumi na wakɔ na wasan aba my lady yasa akɔbɔ container 80 million papa wabrɛ o na de adwuma no agye obi papa wabrɛ o abrɛ dodo papa wabrɛ o eti wɔwɔ yɛ mu gyidie eti wadawuro ma nkotoku fam yes ɛnyɛ saa ewie a yɛn abɛgye contact no next week baabi a maame no wɔ bi ɛba akɔpɛ yɛn kɔ hwɛ no yɛn ne na tena ase yɛn tie ne deɛ sɛdeɛ pɔle na ɛka sɛbɛ pɛpɛ na yɛhunu ɛnɛ na awɔtwe yɛde feedback emu ɔya emu ɔya eti dan no wɔbɛtu afiri mu kwan mpo na sɛ ɛyɛ wɔn fie eti wɔbɛtu afiri mu kwan na hunu sɛ wɔn mma ɛna wɔde hyɛ ne nsa pipɛsi nyinaa yɛ wɔn wa wo fie ɛna wahyɛ ka mu ɛne ɛbɛyere nnɛ 70 years ɛna agyerɛ ɔma ne dankora baako yo ɛne ɛbɛyere agyerɛ kɔ because nyɛ sɛ ɛna ɛtɛ mi la soso deɛ ɛbɛn sum ɔba daabi ɔbɛka sɛ dan no so ɔno na asi 70 years mpena wadeɛ eti yɛn wura mu wadawuruma ne yɛn mma papa yi ɛho tɔn no ne yɛn mma ɔba no so ɛnsesa yɛn fa adwene bɔne ɛnwale adamu kun yɛ saa sɛ sɛ ebi dum ebi ebi wu o. 0554 931 931 0548 931 931 nuanom ma yɛsrɛ mu yɛ mu papafoɔ yi mɔbɔ kakra na ɔmɛmɛ mɔbɔ wurade bɛrima paa yɛ mɔbɔ sisɛ kra so ani atikya aboro no adɛn 17 years mpratwe Mr. Les nanso ɛnyɛ hwee yɛbɛba yɛbɛba ɛbɛhwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ. Hello. Hello. Yɛntie o. Onye good afternoon. Afternoon. Sɔfo ni Kofodia. Yo, yɛnti ɔsɔ. Ee, odifoɔ yɛ na watu bɔ abɔ yɛ kakra. O fura fɔ yɛ kura dodo. Ɛyɛ tete. Bɛɛ mo ne nyinaa tɔn ma adwuma yɛ na nyame sira. Ɛ o yɛ adeɛ. Ɔyɛ ni dɛm de bɛka ne sɛ nyame sira. Na sɛ mehwɛ akokodo a wowɔ ne afutuo a wode ma yɛ Ghanafoɔ mmaa ne mmarima mehwɛ afutuo a wode ba yɛ kɛsɛ na emu dɔ yi nyame sira paa. Na sɛ mesi mefa secretary fie a bɛrima no sɛ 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 yɛ ne nua ɛma sɛ mɛbɔ n'aso ebi a obi ɛnti ma seɛ because deɛ sɛ mɛbɔ n'aso no sɛ wakɔfa ɔbaa no sɛ 12 years whatever year ɔne no atena ase because bibi na wako wate ahu sɛ adeɛ no ɛmmoa wo wo nso so wosɛ sɛ ɔbɛdɛ mu na ɛno no yɛ wɔfɛ sɛ yɛyɛ wo de owu ana no nso ɛmmoa ɛku gye mu na ɔho tɔ wo si ne ndem nipa no so so ɔmmoa wo wote ho yɛ dɛn ei hello so maame mede wadu atemampɔ no a yɛntie o kasa so adeɛ mu na adeɛ nyina ne nanafo papa so maame awia bi recommend wɔ atemampɔ no a ɔsɛ wɔhwɛ ɔne wabɛgya ko sɛ memfa nhyɛ akɛse ne abɔtebɔ mpa wɔ adwuma pa no so mpa a mɔsum ɔman Ghana. Sɛ maame nokwasɛm ni ɛyɛ a na yɛn nuanom na bi wɔ no a yɛn mu adwene a wɔde fa awareɛ na metie asɛm no sisi mu ane kɛse na kwan bi ɛyɛ a na ɛha adwene paa na wei mu nyinaa na wɔyɛ nneɛma soro kaa na afei awareɛ no bɔ wɔ mu a na wɔka ne nam mpaebɔ so no baabi sɛ yɛtuku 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 na wɔde adwene si nam a Wosi dɛn na watumi anya kunu na watena ase ne atorɔ sɛ ɔyere? Fa no saa na sɛ da biara no w'animuonyam ɛbɛsa. Na menim sɛ saa asɛm wei deɛ Sɔfo Maame abɛsuo na mogya kuo no ti. Wode yie bɛto yie na ama nkyerɛaseɛ ayɛ adwuma. Ɔbaa pa, Nyankopɔn ne mo nyɛ adwuma. Yɛda ase. Ada a ɛbɛkɔ ɛne ɛyɛ original Nigeria na ɛbɛkɔ. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, mpakyɛ odi yɛn tie. Yeah. Edin de efia mɛkasa fi mankasi mu. Yɛn tie o. Mepakyɛ deɛ papa ne ka no ɛyɛ ya paa. But mmarima no bi so wɔ hɔ a ma wɔn yɛ wicked. Me bɛrima tete me a na nka mewu. Enti saa deɛ no montu mmaa ne mmarima nyinaa fo because sɛ bɛrima pɛ sɛ ɔte wɔ ma a ebi baabi na menam ano ne kasakasa. Ate deɛ bɛrima a mene ne te no akɔfa ɔbaa foforɔ ɛne ne da dan a mene ne da mu ɛnɛ mpo bɛrima ɛne ne nna mu ɔyɛ sɛ nka mewu o sɛ dɛn me na mene ne nyim 7 months treatment a bɛrima de me faa mu no ɛnyɛ yi ɛna mede ateteɛ mewu yɛ one month ɛna mede me ba to me nan so to nhoma abɛsi kɔ yɛ kurom nti no saa deɛ na ɛkɔ so paa nti mo ne mmaa ne mmarima nyinaa ɛnkasa. Yɛda ase. Hello. Atiatom. Aho yɛn ti o pato. Biribi abɔkɔ deɛ. Adom. Ɛɛ maame nkyia September tutu ɛne awɛboa tena ho hwehwɛ wɔ bi. Ɛfa kyɛ me ho mfa me wiki nyinaa mo mfie saa me nkɔ adwuma mu koraa. Awo kafra. Wiki nyinaa nyɛ adwuma na show no ho deɛ nti awɛ. Tutu a na mo tu first man yi. Ɔhene ni. Biara ni hɔ a onim sɛ nipa so bɛsi wɔn mmoa me abrabɔ mu na ɔte sika akɔyɛ ne ho adeɛ da. Sɛ ɔbɛyɛ saa no menim deɛ. Ba ɔhene ni afutu a wɔde ma yɛ nyinaa. Yɛn nuanom mmaa no bi no, deɛ wɔyɛeɛ a barima de pɛɛ wɔn yɛ wɔn ho adeɛ, ayɛ a wɔntɔ nkɔ so nti, bebree no akɔ akɔ akɔyɛ sɛ meyɛ ama nipa no de adɔ me mmɔ, meyɛ ama aware me, ɔware wie a megyae. Sɛ ma megye di sɛ ma me ɔne meyɛ adwene. Ɛsi so baabi bebrebe o. Adeɛ no wɔyɛ no yɛde pɛɛ no asɛbɔ ayɛ, nhyɛ no ka wɔwie a wɔgyae. Pato, ɛno deɛ fa kyɛ yɛ brɛ no kɔ. Yɛda ase pii. Hello. Hello. Pakyɛ wo din yɛ ntie o. Pakyɛ good afternoon. Baabi bi nti ne mu me din. Yo. Ah, ɔhene ne Nyankopɔn hyira ne adwuma pa bɛyɛ. Na ɔhene wotie Ghanafoɔ mmaa sɛ Ghanafoɔ mmaa ho. Me a mekasa yi, mawale ɛne me yere agya yɛ a ɛda ɛhɔ a na ɛkyɛ me nsa. Mekɔ adwuma ban bɛn m'ase ne me yere adi me dɛm nneɛma nyinaa me nsa no ahye no. The whole year aduane medi akɔhoma so menedi fie meyedi abɔntene. Sɛ kwan a Ghanafoɔ mmaa de ɛfa so no sɛ ka mokɔ fie mu na mka mokɔyɛ interview a ka bo sɛ mmarima no yɛbrɛ. Nti ɛsɛ sɛ muntu mmaa no fo sɛ ama yɛ suro sɛ ɛbɛware yɛ mmaa no yɛ nti. Nti Ghanafoɔ mmaa no ebinom ɛde ani brɛ ɛna ɛkɔ abɔdɔ ɛnyɛ ɔdɔ. Ɛnora na mentwa berɛ na mehwɛ show su yi a ɛyɛ yɛ yi bi. Ɔbaa bi sɛ ne kun akɔfa ne tenant ɔmo ne ne te ne n'anyam. Nti ɔnte aseɛ na ɔde kɔɔ yɛ maame mu a ɛyɛ show yi bi so na mehwɛ. Yɛbusaa no papa no ɔse mfie nnan ni ɔbaa no ne nnaada. Nti wɔn musaa no yɛbusaa no a ɔse ae na wɔn akɔ nhoma deɛ bɛyɛ deɛ 4 years wo ne wo kun na wɔne obi awo wode ne kɔ wura duru so 4 years ɛso bɛkɔ bɛkɔ no ɛmɛ kɔ pani. Ɔfanfa hene. Hello. Hello. Pakyɛ wo din yɛ tie o. Maame, good afternoon. Afternoon. Me dɛm, me dɛm, me dɛm, me dɛm adu tɛk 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 akɔ finie. Maame dɛ, me bɛ mo mmoa no paa, mo ho kyerɛ no. Mo mmoa no asɛm hyɛ no so. Ɛna ɔde agya ɔde abɛdan mo no. Oh, yɛbɛkɔ hɔ. Monyɛ monyɛ nhwehwɛmu na mo mmoa me bla ma me. Why ma? Nyame yɛ adom. Mo mmoa no paa. Na ɛsɛ no ɛyi Charles deɛ ɛsɛ akɔ akɔsi sɛ yi ma. Ho adeɛ. Nti. Ah, Charles deɛ next week ɔbɛkɔ. Aye. Hello. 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 Pakyɛ wo din yɛ ntie o. Meba pa mi di wait mekasa firi Western Region. Okay. Mmarima no bi a mmarima no bi sisi mmaa papa. Sɛ mmarima no sɛ maa nyɛ maa ne sɛ mmarima no nyɛ. Mmarima no sisi mmaa o. Na me a meka m'akosɛm a mmarima no adeɛ bi kyerɛ me. Kafra. Mmarima no menam kaa kɔ mehu sɛ menam kaa kɔ nka kaa bɔ me. Hwɛ ɔba no wae na asɛ woyɛ baatare. Production line nie, baabi a wowɔ asɛm bi da wo so ɛkyerɛ wo so. Frɛ producer wɔ 0541 126 626 0541 126 626 anaa 0242 056 978. Ɛne production no me piesie Varas ɛka ho Ricardo ɛna Dadi Maria abusuafoɔ August yi nyame yɛ adom no yɛte nkɔm a holiday bi wɔ mu na mene Di Maria yɛbɛbɔ drive reggae nko a obreki no ma breki obreki no ma breki enti ɛbɛgye ta enti mo ntwɛn yɛn na sompa deɛ ɛma akatua pa abusuafoɔ yɛsɔre dakyena nyame yɛ adom ɔhe yere nso abɛtoa so wadaworo ma yɛ na dodoɔ no anim sɛ odiifo yɛnni case no akyi yɛdi akyire yɛdi akyire yɛ ladies toma yɛn ama yɛkɔ yɛdi akyire wɔ haw amaneɛ kɔdaa nna yɛbu afa so sɛdeɛ ɛteɛ biara no fa bra so a me dum hotel na fa number no a yɛbɛdi akyire so ama wo nso so wanyi wasomdwe yes ɛgya Alex pakyɛ da bɛn ne yɛbɛfie ba abɛto no mebie school bɛɛ sɛ firi bɛɛ next ɔbaa no da bɛn ne yɛba yɛba abɛto ne no Um, Sundays yɛ yeah, okay anwummerɛ. Sundays Sundays yo nyame yɛ adom a kwasi ade bɛba hɔ wae ne ɛne no abɛtra ase na yɛatie ɔno nso deɛ sɛdeɛ pɔle no aka no ne ɛhu asɛm no poma si berɛ wae nti kɔ so akoto akoma mu na wamma abufuo ama wanyɛ bɔne yɛda ase sɛ wobaeɛ awurade nka ho so mpa nkɔmmɔ ɛyɛ bɔla mema Nyame nhyira mo tiktok foɔ Facebook foɔ yɛda mo nyinaa ase mo maame masɔre meda ase. Let's get ready to.